aha emergency Ghana TV esubusia me mo bibia kwa ba yeda twedi amponyankopon ase so de enenso e de afamie na asofofo na sebi ye ba mo asore na maka che se e na wo maame na eyew e na papa na eyew e na nana bi na eyew yesre aya munjai saade no ye pamocho munjai saade no esanse story na ye saka wo fidiem ha se ye maame e de na we wo sem abepie mu e wo MFK nim na sem o de ba ye ne se ne nana ena sofu bi se onu maame no ena eye ne nana no enti maame ne ye na adwen se obegi atomu se onu ena oye ne nana bo onu anim se enye no kre enti no de aba mepie mu e wa ha se ye mo ano esanse ade asofu no ye no ne bo enji so enti ebusia ye nsem ne enko ne hwe video no na ye ntie mu nsem de enti asofu no e kan sa channel so be subscribe na wa like na do comment so aba comment section as yenko ne hwe video we are frozen anti ode enti me metimi aka maami ode o ten fa Enfa ya no ama ne so mente wo kasa no apatrapa anopede na de na ma wo me ye de menam ne se me ne ma wusia ma miensa me ma miensa enu nti no me mana wo wa me ba ka kire no awo na otosu du nwotwe me na mo su du nwotwe nti ya na me mani bi ko gidi asore nti o mo ye program a o mo timi frɛ me ma me ko nti me ko ye no na wo mu sofo ba ko frɛ me sɛ akwala no me dan me de me nana no me ba ne ye adwuma nti na me de no ko ba bi a me ko bia me de no ko ya wo mu se me mi e baifo me ni me nuamo na ye akwala no ma akwala no nti me nante na ye de no ko special doctor for ho a wo mu se delay na aye no nti akwala no kra me kra ma ko pa bibiduro de ye no ama wo mu ayo wo wia kora wo de nisi ho a wo pese obutu ni ade enti preocupa wo mu se me na meye no enti de ba ne se sofu Moses anya wono na ka asem ye baifo no sofu bi na ka ne sofu bi na ka asem ye baifo no na me na me ni nuam na ye akola no enti ye ba sa no na wo mu se ya obi ba ho na no wuye na obi ba ho na otwemienu no wuye na mtena se din na mse enkrofo esi man kasam na me ya akola ya o mbekumi na me se me na me ya akola no e wa sorry dem ho sofu ne se wo na wo ya akra no baba mi ode wan su nim se nya wo na wo ye no me hunu de me nka kra enti sofu ne kan se wo na ye no de omo ye enti no na akwaje tum se otwemienu mewu ni ade ehu na agitum enti megitum no na wo mo ye ne se wo mo ta frefre me na me ba bi kura kodo no so ye difo na o se ma me nkoho biem na me gya ho koro nti ho a no mo sa frɛ me se me mra na me koye no na wo mo se wo mo betu me ba yi ama me nti mentua me ba ba kontua 10 million kasa ni nyamu no so wo mo se wo mo ba hwa akwala ma no ho atona age se me bo afodi a ebe ka me makoma pa ma me meso metiwe tazi kura me nibi enti sofu Moses ne ka se ade ehia na na sole pa ne amprofa sabra ne yeto ne 35 million meso me ni 35 million nibi enu nti me ye no ena o meso na o se tosa amplify no na onfanye den onfan tu ba yie ma o fansa me nana ne ya mami enti me ba o se wo ye baifo eti baifo no se ye besa ona na ya de age se baifo no wo to amplify ma sorry no 3500 ansa ne ya sa ona na ya de okay anu nti no mesu ma nya 3005 no enti e ma wo mu frɛ me ba no ene ne kunu bai de to wo anim se an me se me na me ya akwala no kwasem ni meso me wo me ada bi wo ho no mo ya na ono so ya bibiduro se me ka kire ne se me ka se maata no emfa bekwa akoka kire double se me se me baifo enti me ya me sa akọ double ho ekoka kire se da yes me baifo enti me be ka kire o se bi o me ka kire wa na nya wo nwanwa biom na me baifo ena double mo so efrem abusuafo me sister panyini ba ene na ayi ka kire no se me baifo enti me ba fie na me se me ka kire me ba panyini se dwo
ehu na wo mu de hia me so mbe kum na otwe mienu no kasa ne nyamo no so no eda bi di ba bo so mienu no mo sa afra me anadwo so wo mu kotu me ba yie na mame ye koye no na wo mu de gidifo poma no esi me ha sei ehu wa bo so sei ehu wa yire gu me so hwie nsuo bokiti ma gu me so anadwo bra no gu manim asi wa so da bo me ya me fra me manura me kachire wo bu ana da blat no fra me manuna wo mo aba ya ka sam no me sinna wo mo de mani si me so no afia do me wi ana mi mu bugu fom enti me do ma ba sa ko la no so ma ti bi ahwo na ma me se ma ti me balentam mi ni kuru ni mpra ma so me be tel kadre school ma so ni nasi me ba no ne ba no tam na mo so du mo chi mi nye wo bia o me ba na wa ti mi so le ya no ko na me ye no me dia be damo zeda onu me na ba bia Moses ba fa asame na na yale na feel so me ba ye no ma chi ba me no na me dia ba ye me na ba ni me ya ka puso me ba ko chi me fra no kuna wa va se bi una mani o onye mi ala se vuona ba ya mo po Ana taminala muso duma chi minku obia mi mubu obia anadia ba ya ko bubu akola yagu kabi ba mi o na mi mo po si akra Moses bo am sa hafu afra no afra me sa me hafu afra obi de ho de enye wo wasem me ba e wodu case ba na producer afra obi e ho de enye wasem na ade ba ye no me ba nya botre ma me wo wana akwa asori na sofo ne ko ball bayi anase wo ba bi ne koye ene e fra o se wo ye bayifo me manu bi kobi wo mo ye program o bitimi from say wo be je ya sole na be so makwa akwa enti na wo asori dem no fra o se wo ye bayifo nti ma me se yesi utiri mu fan a enti amu anku wonya bayifo ne yesi wo ye bayifo enti na wotwe mienu bewu a denti na ade ayam hihie kwaje tum se ya mpa me ye bayifo se me na wotwe mienu no mewu se wo se wo ye bayifo a ena na wotwe mienu ubewu meboa na se mame wonya bayifo na se yesi wo ye bayifo a na wotwe mienu bewu na se wonya bayifo a eni kwa se wogi tum se na wotwe mienu ne yesi mewu nti no me ye bayifo na eni kwa se nka agi tum se woni bayiye de a awo meboa masema me kan mu da ho because woni bayiye ne yesi wo bayiye nti ubewu a wo de oto otiri mu fine nti wonya akwaje atum ne de omdo mbeka se ampa se wo ye bayifo ampa nti ne nukwa se nka agi tum na se me ba no so mo antimi ahwe no besi na se bia na bayiye na no odin chen wo mutumi nti no mo antimi ahwe akra no nti eno so wo ho eno so nti me bayiye na de na se esa sa na omo pa kire se bia na eno ne power na no odin chen wo mo de a eno wa antimi onana ne de na na eye no me nana me ba na wo ono kro nurse ni enti bra wo kan no o mo ya ne chimchim sa wo ya nurse ni enti o mo amo no se wi different bia ko mu twitwa na ni so nyina mame wonya nurse ni na akọwa ejutwa wani so na o mo kro se hwa no ko ya ne service enti enti o mu nim ni enti no o ma anteatea no o ma anteatea midwife se huna mane mwanda wo wie na chesa kwala ni ntimi nsu makwada ntuntum ko tu na akra na ye mmere se se akra na nyemfie sen wonya 2 years ontimi nante ontimi nyehwe ena maame nurse de akwadan sofo ono de ankoho hwana de na me kwa asole no ena o mo se me a me ni minuanom ena mo ye misimi nuanu ye miensa ena o se ye ne ye akwala no enti o mo ye obi na obi ba ha na otwemienu be ye sa na otwemienu owuye na nan na owuye na metena ho di na mdi hu ekwaje tum se ani me na me ya kola ma be odo ya bayifo ya bayifo wa hunu bayiye da bayiye da wada na jo hu se wutu da mintu da wadidi woda ye mu da me pa cho da ye mu de ma so da ye adi apesiye da ba se obi abefa se ye ko untu da eda no eda brant kura busami ana me se me de me so da ya me personal nipa ana me de ko me na hello me ba mama hello good morning
Hello. All right, we free. So say Elder Bright here then. Obusa me na say me akraboa. Na me say me ni akraboa bia. Na me kwa me sonda ya me personal nipa na ye den. Me sonda ye Uhu aboa bia wo ba bia. Na no editu. Na me ntu so nko ba bia. Hello, Papa Sofo, good morning. Hello. Ini aba me na won kata sama de odi ka fe na nata. Me na won kata. Papa Sofo mpacho, adenti na one me nkasa. Sami ni mo wo ti adenti. Bema na yefrem maame frem poma high losing TV na maame ode ena di case ababeda yesi mo sa friend ntoso maame ena di case na ababeda yenti baby amu so obaifo a omo hyese na wotwe mienu wo na wo ye wo nana no wo be free mu meboa omo de poma ne si me so no ena omo ka se na wotwe mienu wo be wu mamubu anwo a mewu enti sa na wotwe mienu na di sen afini ewu nwui me nana no wo baba akuni wo nana no so ono ne to sesen de oyare na ye bo obayie no 18 one ye wo nana mu ka akire foforo okra san ba wo nyina na nte kama ese omo ye aduonu wo nana no ye 20 ene mu ba akopɛ na yare a ye bo obayie no esi mo san fa Papa Sofo ne nto so mame Papa Sofo. Hello aja. Bema na mpacho ni bibi. Mami di na soma bedan ye. Producer Frau eno wakasa. Ofre first oso ugina kwa hu prichi. Yenya abotre ne adaje e de ama o. Afa ye Frau mami sana semi eye nokre. Se enye nokre die ne si kwan se Sofo. Wo beba be yi hu ano na ne yakasa. Na oso wa kire wasem e de a kire yen. Sebi ye frɛ we yen fa se kan ento wuti. Producer frɛ we obie ni watem. Mami yasem o kan ye obie mu asem wa ha. Eti dinti na Papa Sofo wunya abotre. Na wunyina fo no so ne yen kasa. Asa okukutu asoro yi. Okukutu asoro but mo akoma mra fom. Enipa nkwa ene abusuasem ene ye ka ne saa no. Enipa nkwa ene abusuasem. Mami sabe mode epomai epem ne bui ena nka ne bubugu mu na otuhwe ye tim ena owu ya enko obi de hye ena wo ma na firi mu tibia na nkire mu bi wo baabi ye fro ase me ne nkasa me ne de odi ka fra me na ekasa producer mo ne nkasa na asem obeka no mo fa ma me na me ntie bi nti mo fra no na mo ne ni nkomo no se bia ho de obeka sa onfa nkire mu ne mra be ma wono ma me na me fro osan Mfacho ya frame Kwadwo Crunchy. Kwadwo Crunchy na se mi name no. Kwadwo Crunchy eba ne sen. Mama mfacho asem ni nyina nde eno na mama a kire mu no emom. The way sitie no. Me ankasa there was a time omo ye program saa. No omo invite me na me ni ha na me we nchi. Ana omo invite me se me mra. Me baaye no Sofo Moses ne Sofo ba ko ho. Ono nso frɛ me edi mbutu ho frɛ me ba panyini a wote me maame nkyɛn mete me ba panyini no ketwa be 1.5 year ana oba me maame na atete na ma na 10 years Sofo no frɛ me ebutu ho nipa oye madanse ye me sister me dinachi ni kunu okwa asori ni bi one me sister nyino mkwa asori ni bi one ye madanse Sofo ne ka kyerɛ me sɛ menje me ba ni mfiri me maame nkyɛn na maame ye baifo enye sa o ma me ba ni bayi na me maami wu a akwala ne de bayi ne be ha me to mo ka sa na me sorry na me pia sorry me pia bontene na me gina wa anti me maami de maami krampo de on na jeje makoma ka barista me den ka asem na dika hehe dada wonti me mo me maami bayi un sa maami ho e me bo maami bayi ye yansia be ma bia anka ne ho ono ana atiti ya That's why a single mother mo papa nka ho Bema bianca no ne babia so free muda wana show oba ne nesen ene akwala na onu nti yabo maame bayi no onu nti na maame sisi a wote sei na nka amanfo kwa nkuti kumi maame sisi no onu so skapa enti se maame ye baifo dia na mu ahudia ene na mu mechirem na mu ntuma no ene na me maame nso ya sha ase no wo ska nti ono nso hwan na aye na ntizia oni ska na no nso mmehwe mae moti wo asori baako asai maware oba eba ne sen oba ne be kwa asori ni bi maame oba timi oba me no oti
timi de free adwada kopim memenda obekwa asori Tuesday no akọ Wednesday no akọ Friday ade onye adwuma no akọ Saturday no ye de adwuma me wo no so obeton mu na minim se sa na asofo we kro ya na sa hye ne nkom se onton mu no obeyi na me meti do ho abre disika bre akwala na otin enti satam na me we kro mu Western no na sofo ne hye nkom se oton mu a obeyeye emo aya no ana se fresh one okay nti ubo ni dwetiri but my first scan amu amano be me kikambo mu scan e be 3000 na o sorry oba wo ye adwuma o sorry akwa sorry within a week ko be 4 times no akwa achima tupe e be de na o business na yedie na ama se bia no so ka kwankire no ho ma me ba ye mu scam de send no ko ni kura nko mo bag be 4 crest one kan che no me film krom ba na mu bag na ka ba ko nti e na gu aware no me ma me ba to mi kire mu ba e ye den o sorry okwa achima ba ko na de ombeto no no asore na de akosi dem na de agbafo de sofo no no achinchimu nsa wa adwene nti no achinchimu adwene no de age no ato koreshi ama no emre bi kura de me sendi o musika o mudi bedidi me wo ho ani afre me se o mu nidi aden a me fre oba na o mo gbafo de ama sofo Moses no nti o diskana kwa kutua ama me manada sofo Moses ne friend ya o so won kasa no okay onu trete me bo nim se me nsuro o trete o sesen sisi ya wa bonte wa friend ma me ka jem se on kan kire me se minim na no no na wu nim me o ka se wu nim no na DMBM minim na me ye sa na ke kasa nsem na ma me se na so fufu nyina ate a nka Ghana de nka hye nti wona nam so ma oba no nso jai wo oba ne ko wo kwa jai sorry no ma me mitimi de oba ne hye dem ye bedi nkoma ma de ache metunifu a de be chine still a de oba ne be ya no be o se asori ndi onyai o se asori ndi onyai unyai asori ni nso a asori we untimi nko asori we mi emfa mobla hwe me sister panyini ya o nikunu ekoto make us a dikunu ewo edi adanse ye no mo akwa asori ni 10 years mo transori mu ho more than 10 years muntimi AC wan room mpo software dada wadwe na makonta ndi on de obi a ye driver ni a ukita license a uchi uka na software ka che o se jaya ka twi na Nyankopɔ se ubewu na bedi Nyankopɔ achi o sori ana o matifie na sofo ne ka se o maame ye bayifo no mo ankasa nso mafa akira hwehwem maame mafa akiri ya fa akiri pa ono maame ana wonko a me maame ana makiri ba tama asem ne ba ende eye me ne makiri ba nko a se nya me ne makiri ba na nka maame wa no maduro tese 4 na kwa akogina fa e na mumu mienu nso mugina o maame achi me sister panyini ndi ono ko divu anti na onte ho hwe oba ye no obete ye na ye ne nkwase asem ono kura se da on ba frere nyina no se ye frere no mane ba no no so asem timo fa akire na no so de na muko hu yi ye fa akire no ba bi e ko ye no nipa ne ka kire se maame ye ba ifu anka ni fie ho entrance o kura nko ntimi nwura ono kura sa hye bo se obewo de ne ba to maame sa nipa kro na moko ne ho no tese sofo no mo be se o maame eye bayifo a wa hye se nka na wotwe mienu obefrim afini onkoi nti o metu bayi ne ma no ye de ndie simple o metu bayi no na me maame ho ntore ne enso ye ho ntoye okay ne mo wanti media de de akiri no obete Pero le ya sorry ana wo bae no ana wo ne mo fe ma kura ba ko ma to wuce ne Amiti pa fe ma kura ba ana wo ne ko je na wo ka wo ne samo wo ba ka de tere ne ba to wuce Amiti pa o no mo a da bi ye ile bre bi kura no kura bre o ko ya bi sai ama o ko na bi sai no atabi wo aso so fu dari le wo ana o te ade bi na ye be ya e bi ai o ne ba ka so mo ko bi na mo ho e ti ya mo ana ya mo wa ne ka ta da no be ni ti ya wo mo ju ba bra o ko wa ne tra se no ko mo ma de ko sa de ya wo ne baba ko ya makura ya fe no adom o de mo no busa mo busa se o ko ne baba ma de no ya fe no o ba de o a o de duru mo ho no
Papa, other by say until you after you busa on was some. Any DNA the amount. I'm listening to the amount for Australia. I never because if I walk out someone of everyone say accept and say and ask someone of Ghana or no Ashafiano or Mana and yesterday you want about the car what's the so what they are saying. And I thought about the car never quite the trouble to the so the standard here they are back of phone just them. You know, the sea and the man and the bush are full no more than them. Who said the camera could be party only by the Sahel. What trunk was and a friend of Baba, Emma Obano, about the trouble. And I will can't send the so that's it. And you know, I don't want to be the officer. Okay, yeah, other mammy does a pa, no, and Chim, Madame, I'm dead. So also, only as one beday, and I ain't your own one as a would you only would you the best friend of what you much is near Pedana and the Marina and Shia. Yet he has a young conto, why is yes, Nina, who was all said the boss of Busumi and son. Until a fair batono. General Guaso Gun, Brava Vipa. Into the Ebefro, our few years one in wedding Kumoka. Now what Chimga Cratchy and Indian wine, Pachawada. See before your videos one watching a Cratchy, you see, and now you knew the embassy back on among one can as a more abra, flow. And until the yes, I do man, I don't need you. I saw the demo, and the Affini will move now by the Ogun Master. And until our partner say Metro near Dinko, about 4 of you actually. And until now, for whatever you have thrown, yes, we have pet and the crew wasn't there. Martin, anyway, the better lost TV. How you person Unya Unitino, you better for not your Unya and all the toast one. What Buania Atias here? Other Roma. Oh, say, yeah, no, you're red, your Juma. And here must say, as I'm a diana, not your mount. Oh, Debbie, I say you do. And until you have thrown, what are Roma? Oh, sir. Papa, yeah, one of the Braha. Baby, what are you back from now? Up and down in Yesia. Inti papa said ye unima dwuma ye a wo kire ye dwuma no eno na producer afre wi ma mi ba ye se producer afre wa o si producer afre me ena mo betena fidie so na mo ka de mo pe producer afre o ma mi be kana se me tie se be menton nwi ena menton tare menton tin tomatoes nton mo ne anwa de me ye fidie so adwuma eti mami be kana sem wa fidie so brana so die wo mu no be kirem e wa fidie no so na yente a e ho na wo ba be kirem mra wo ba be keka de wan kasa e ye wo de na yete ya se obi de na sem ma ne yanka nke se Dr. Lawson obefa ye adwuma wa ha e ye fidie so adwuma ne ye enti ba papa sofo de mami kan wo se won kan eno ane se bia men kan eni die mu panifo etie wa sore mpanifo dodo na etie wo eti se obeye wo fi e wo badwam na papa sofo wo na ye sofo na nko obi beba ma wo watu ne fo no wo mom na abeye wo fi de ene wala wo jegireje maame ne de ama no kwan ama na be ka nasem wo so ye ma wo kwan se be kire wo diem wa ma kire mu aye no ni asem na asem a wo ne se wo hye ne se na wo twemienu obe free mu eti se waka na se won kan ye no producer san afrew so obefa no obekire wo diem a wa wasem wo mekire mu so so a wa wo jegireje ma me sofo so wankasa o sofo so wankasa so o mo obaye ne sofo na ye frɛ no abodwese na oda no bae no sofo ne de san abodwese minim ni dini na that day no say no ye program to invite sofo om so na ekese o abodwese white one bi okay na ono so wankasa
me de nso a me ofre me makonta edi adanse omfre me mami bu kotobe me ba panyini gira me nchen makonta butuo bi ana obuka chem se mami ye baifo nti me nye me ba no nye de efri me mami wonye sa mami be man bayi eno nso obetimi abejuma ka chem se wanka na me nua no nyina me o se me ni me nua no me sister ne me bra yami yansan nyina na ya akwala ana asem no na me pesa asem no ba ko asem no na ya ye ni din nti mre na ne ya nya amomo wo se mami na wotwe mi watena se ya dibronya enti bra na betu ba ye ni ma no simple bra na betu ba ye ni ma no wanti mi ama metu as of Moses ba bia du begina no ubenu hu keke so ba wiase ne Canada akwala ne me ya mami otiwa wa ma oni ne mantamu akwala onu ahwe no school onu ninti nipa ba ku ninti wa hwe ni school hello papa sofo hello what's up free so sofo no wa hemfa me ba to mem ahafo mem atwema mem abu akwa ehọ na sofo ne wo matintie se de se ye ne se ma me wo ma ni nyina no wo ma te wo ho mate me ho fo ni nyina e be frɛ wo maka ho na ye ne sofo na ka ho abehia wo ha na ya hwɛ se wo kan yo se wan kan ehọ ene ebe hu de esie why nti wo me susu di areho wate kafra susu di areho emo ya o me wa fa se ba ko ne koto so se ma me afa duro di asie enti me ni nua no ana hye ni nkura ya na yese se wonnim so na wonum aduro wu a omo be kasa ampa se ne o ye baifu ampa ana se bayiye ni na eku yeah ela sa omo be je anymunyam awo chichire ore wate sofu no ye pe no wa ha ye da wo be ba ha no ne mama no quotation ni pa mana quotation ben ya me ma no 2 Timothy chapter 4 verse 2 onka ede na wo ho mami 2 Timothy 2 Timothy chapter 4 verse 2 afia eda bacho eda be kenkan 2 Timothy chapter 4 verse 2 2 Timothy and ko Bible school ha say 2 Timothy we say for say Enoch and Enoch dey ko Bible school that kenkan 2 Timothy ya Enoch kan na menhwa sema ehye sa tokronim honom da ye krado a Bavre Boma the watch on honi 2 Timothy chapter 4 verse 2 no o say paimuka asem no Jinamu ebra eye enene a enyemu yaten kanimu tufo abojochere ene nkyerechire nyina mu wow edi sakuteshi wi e koma sofo no na de edi kan pa ne de sofo eda eno de nyamianim nukureni agiso wa ha eno so quotation for eda quotation emu odu eno na ba me na hu se because asam no kana se ewo mu nyankopon na de asoma wo a wonsuro se ye frɛ wo a wo bɛka se me nkasa ma papa ma won se de eye me nwanwa ne se sofo na nkyere se me nka ne se owa akukuduru ewo nyamedwuma na wo ye no de ntia ma me kasa no se ogidi ampase maami ne begina na so dem kaso ye beifo a also otimi ba no obeka be prove ho na danse wo mu yetumi hu because nyame adwuma na wo ye de a enze se wo ma bibi bo hu enze se wo ma suro eba wo mu se ya na nwanwa na suro bi abani mu se ba bi aduro no e bia menkasa nso de a na kire se ni amaami kan ne abaji adie ni amaami kan ne abaji atum se sofo wo de bayi ato no so ebi hu ni ehunu na ato no so amaami akeka nsem bia onye na adwene a se nko beka adenti na ensa wo ba na obeka ibochirim ye fra aso won fa yekum nipa awo kwodi ansori ukwa SDA ena ukọ gidi ukọ ye den ho se me manu kobi nti wo mo ye program wo mo timi yi wa te me sama me jaya awo yonko do Maranatha asa nka SDA fo kra de sa anante nka mo mpe o nti wana me ba no ko aso de ni bi no wo ye se wo fra me wo kwa asoda e wo se me koja no ena wo ye bibi do so yi ba timi a e wo se me ko nti apart from sa sofo benchen wasan yakọ nko sofo bia nche unya nko ba bia sa o confirm se bia ba ye no wo bi na wunnim nko ba bia sa sofo bia nche na na sen
ɛna Pentecost sɔfo bi me na namba akosua tie ɛna ɔfrɛ no na ɔbusa ne sɛ hwan ne kwaku ɛna ɔsɛ ɛyɛ ne ba me kunu ɛna ɔsɛ wo ma me kunu ɔfiri wo ma me akyi akɔfa wo ba nti na wɔyɛ adwuma no ɔsɛ baabi wɔyɛ adwuma yɛ asɔfofoɔ no so wɔyɛ adwuma obɛnya accident ya wuti wa ei mo pa asɔfo sɛm o maame o ma ne wo nana mo no nana na asɔfo bi Pentecost asɔfo bi frɛ no ɛka kyerɛ ne saa nti wɔyɛ no obisa sɛ nurse ni bi wo Pentecost maame mo Pentecost asɔfo bi enu ha obɔ bɛyi omo me bayi da bi wanka se wabɔ ne bayi o ɔse oyi adi ye kyerɛ no na asɔfo na ɔka o masɛm sɛ sie ɛna ɛka sɛ ɔyɛ adwuma to ɛno ne so wɔ hɔ nom Pentecost of the other obonidika onya enka sɛ Pentecost of ayɛ bɔne ɔnka sɛ wayɛ bɔne ɛda bɛ defend ne deɛ no ano no enti mo ma yɛ nye maame na no nsi bɔne ɔnka sɛ Pentecost of na bɔ bɛyie mo ma yɛ nye na no nsi bɔne sɛ bɛyɛ a wo ma kɔ me ba no kora no na kɔ kasa sɛ bɛyɛ akwala no ɛbɛtwe ne ho abɛbata me ho no mu frɛ me no mu ka kyerɛ me sɛ yabɔ me bayi na me se yan no wɔ se wo kese Pentecost of no na ɛkyekyere owurɛ ɛbɔ mpaeɛ ma wa maame mo hwɛ so kɔ SDA na me de anante bebre no ane de akɔfa abrɛwi o ɛno ane de akɔfa abrɛwi nsakra nipa agesen so hwe eno ano no nti yɛbɛhwɛ na yɛfrɛ wo ma no na yɛka mo abom wate because de ɛya ɛne sɛ wo maame bɛhwɛ wo nursing training ɛnɛ ɛnya asɛm keto me ma hwɛ bi pen o nti minim de nursing sika yɛtua nya asɛm ketoa ebusia asɛm wedie ano ahye ɛbɛba ne sɛ na sɔfo wobɛka kyerɛ obi maame sɛ ne maame ɛyɛ bɛyifoɔ na maame nti esura na ehye ni mu ana se esura odi hye ni mu nti no e na ono so gitu mu se sofo se wakasa dia me nsuma ye de magia tumu esan se maame no na opese ne nana no ne ho nto no eni nti e na ogitu mu sa na maame no waye mistake papa waye big mistake se onim se wonye bɛyifo a se na MFA kan no se sofo no aka kyo se 2 weeks ubewu ana se bibi beto kwa onim se wonye bɛyifo nti no saa de na enye de entu nanso ono no hu ne se opese ne nana ho ento no enti na oye na adin se obedi atum e na sisi ahwe ohawa eto no sisi ane ba na ono ahwe no fitim kola blem ekosi se owie school nia no sisi ane ba no apo no na man yesre yemfa wentu ye hofo ye ko asore na asofo aka kye se o maame na eyew ufie nipa bi na eyew o papa na eyew o nana na eyew ebinum eye no kre ebinum so enye no kre because sofo we asem o kan ye no se ye no kre pa nka ye frɛ no no akobe na adwe so ne ye bekasa enye maame we pe na ode aye no ye nua be ma no so di nkomo no se because of sofo we nti no na wawe ahwere no nti manu tutu na ye de sa asem we di omo pa manu na bema die bema ansa na odi ade we be dada no na ache nanso manu ene ye ka ade ba akwa na mu die kire nye first story wentu ye hofo sofo no se na MFK kan ye hia no wa ha na no so aba ha se na wa be chichi nsem se ma me na age atum so ye baifu a ade nti e na person ne ye be kasa ese hu a na odi hye ma me no mu nti e na no so gitum so ye baifu den e kire se ma me a wawo ne ba wentimi enku ne ba no e woni yam wetimi awo akola we ama akola we wahwe na masisi ano wenya baby papa esi e na wo sofo wo be ka chense maame no e na eye ono ne ba enu so eni hwehin nti ma no yesre yemfa asem wentu ye hofo e ma no de ti ameka se ma no pa e na e de asem we eye omo because be ma e de na obeka se ne maame na eye no ko obeka se maame ne nyeme because one oye yi o de ba be boa ne maame nti se wo maame no na wo ye me a gusu aye me se ma nye yi a me mehwew we are simple ma nye yi a me mehwew me ye nso me ba behwew na munjai se na maame ye befo na ni kwa ne nyesika kra na because of asem asofo bi aka ni nti no onye na adwe so behwe ne maame na ne maame lake esa asem asofo eye de kenti maame no mema no nku ne ho because enne onu medwo na oku ne ho a sofo no beka se
ɛna o we de yedi nkunim ɛna say kasa bebree ɛna ɛbɛba say because of say won say ye bompa egu maame so ɛna nyame agye no ɛna wewu ɛna wefim nsensem bebree na ɛbɛba nti maame no ye ka che ne say on hyɛden na issue we etu betwa asem we si etu betwa ye fa story we entu ya hofo na make us ha egusa ye emergency Ghana TV so share no so be subscribe na wa like na do comment nso aba comment section as edi amege so ane catch maame esi enes nebusia.